Yo, me nwan Ghana for me mama aha ewie. Ye frɛ me onuaba ADOMAH Mercy. Me kasa free UK ememu. Ntosi a ekuta me ya me de ba kyerɛ mu. Eye ntosa afibia me ye ewo me garden akra bi. Enti no afibia esanse me ye enti no na se me nwan Ghana for obi so wo pese ono pese wo ye bia me be kyerɛ mo ekwan a me fa so a me ye saa efuo yi enti no mama ye nkwa me wo asase ewo garden ni mu enti me be kyerɛ mo sɛdeɛ asase no wobesi ayɛ no ama wa start adua saa tomatoes enti no asase no ɛda da hɔ no aha enti asase no wobɛbɔ no kofie wobɛkyikyem na ɛyɛ da ɛkwan adeda mu sɛdeɛ bɛyɛ a nsuo tɔ a asase no enhu asase no ɛma nsuo tɔ a na ɛsɛ baabi a wobɔ kofie no nsuo no egyinagyina mu ɛwɔ hɔ enti no ntosi no ena ewa ha yi mikotoi nti afe na me de besisi asase ni mu enuanamo de medue yi eye tomatoes I don't know who is sabi and toast. Aha. Sure, abaye ekuta me ya. Aba emu ode pa. Se wo disi tomatoes no ho. Se de be ya toast no ebenya hoode. Enti ebra toast no enyini no. Na wo de ahoma echichire. Eje se toast no enyini wi a ebewe eye toast no amana nsuo to a ni nyina agufo. Ti no se okuni asase na opese wo ye garden na emse ekwan bebre wo ho a wo betini afa so na wo de aye wo ba akoto eye pot we ni a esi hoi na wo de netie no agum ti wo de gun wi a na de si pot no mu ti se de me ye eye asase so de na me bo okofie no wo betini adua saa haba we eye kukumba emse eye haba bia eye no de eye kama pa emse wo di a ahodi wo we eye ameko pot no nso no utimi dua entos ewo pot ni mu emse ene kuta mi se mu se de kuta mi na aha we nso ye rosemary emse ehwan pa we nso eye dua ba bi a eye ye kromu aye a Africa ye frem mu emse eno utimi ni ye froye bibia ope bia etu yare bebre emse ehwan pa ehwan na me ye no se wo like ya na wa click asia ama me na mo enjoy enti no ma bye.